aba eye Monhye TV Samre Asante Kotoko hene otumfo sei tutu otoso mienu eye yewura Asante mewura yewura pemso krowura yanyina yede hye ye preko yanyina yewura ya papa ye bibia na se tu Samre ne de hye preko ne de hye brempon ekwa na eye okwa no enani da nananom ne yewura etina ase no ye ne doti ye enti nana adense hene eye nana oduro kwache ababie wo tosomienu Samre ena Samre nana da mpem ejamfo ne adofo eba behwe ne ne akikra na afi ye ne edi eye enkre twato enti wo ba adense kuro yi mu abusua areho asefem brichie kese abo adense ma brichie kese abo adehye ena brichie kese abo eye asantemai enti abusua utimu se areho papa na anopa no ye de bibia ba besomo biaya megina eye biaya abusua ukọ nana anim ewie a obefa na afi wapie enti bibia kire se nana kwakra enti ukwa ekura honom no na afi wabo awrem na de etua mu bia no wahu Asante amamre ne amane na etwago ewo adense kuro yi mu a eye na na oduro kwa achia baby otoso mienu ne doti ye de ba besom Sanmere brani wa hase ya mene no ba be bon komo fefefe kama ono na awen fiti enra da saa ba be si Samre enti wa ye adwuma so ye ma wakwa abeburu ye ma me so me mama kwa ba apom te sei yankopon adawlo ma na no ma adawlo ma ye ho ye pa ye frem na adwa na wo sei me pa cho me so ye frem kwadwo manfo wo fi krom he ya me pa cho me ye de hye konkron pa me ye ne di chia me okromu a me ye aduana ni kese pa wow nice na ye aduana ni nana ya asuna ni ye aduana fo ye ne di chia me okromu a sa chia me fo ne aduana fo ye ye mo de o oh ye so betime di chia me metima di bi efisa me ofase na di enti metima di chiame amana ye okromo a unim nana ye pa minim nana pa yenim nana ye pa yenim ye nana yenim de woye yenim ne ye pa ede na betimi aka afa nana ho oh me de metima aka afa nana ho ne se nana ye nipa bi a no mpe hehe nana se bibi ba sisi ya opese solve problem no man ye de di me sana minimo nana okay ya da si bebre ye be se share bi mpacho free brebe na mo start when nana me pacho every Friday any start stop adwuma okromu ha so obi anya adwuma from Friday there ne atwen se ede ya nana ye de ekwa akura wo beba yeda si bebre me so me da masipa ebusuafo odi ye wrem tifa ye wrem naka adenti na ye wrem a wo ye wra ye mpaboa me pa cho de enti a ye wrem mpaboa ne se na nakwa akula on se akula de yo ba bi bebre yo ba bi wo kura ni kwan se utia but nam se ye fom mama mlenti no ne atia ho enti na me ye wro ye mpaboa na utia okura bibia anya de enya o Ati enti abusua ye se ko na de wo mixing na no pa no ye sa so e de aba be so nti brand wrem e na mini wachi ko so na anim kwan no enti abusua bia ye wrai e bia ya ye ekwan a e de ekọ eye nana adense hena ene okwa ekra eye nana oduro kwa ache ababi otoso mienu ene odampem a ejamfo ne adofo hye no na fe ye jam no na ye ne di nkre twato Samre ne nananom ne ma ne dabrichirefo abusianfo mu ne naba na mu na be di nkre twato ekwan yeso ene se okohwe na nanim wi a oba no abefa ha se na waye de wapie enti ye hya na nakwa ekura ne ye kọ ne na makura se kwan a onam kokofuom obehunu ajama wo honom obehunu bre abesi honom obehunu se amangu esi honom obehunu se atoadua esi honom enti kokọ ase ne de ye ka enua hodo bi esi wo ko ye den ya untimi ka se kokọ afuo no pe ni wo pe bi esi kokọ afuo bi emu anka esi ho enti enua hodo a ye kese nkatete no enke madam kokọ ase na nka ya kro no ebusuan sa nso na ebusuan no nso ye hunu ni ha sei enti ye hwefom ne kra utimi se fom no eye enua ba yi kokọ hu no ene ade ye dai ene no nso eche hia eye ahasei fefefe kama no
enti anya fedi agro kra samre nananom atra nkonya ne nananom ahemfo enso agye adwa fefefe kama ebusi omo nso ye enti ehya ete body hono ebusi awe eye nwira ese nwira nso ni nyina ewu ko ase fefefe kama enya fedi agro kra enti abusi no yewra ma utimi say yes eye ne ma so wa ha te we eye bo frɛ ne hono koko ase utimi ka se bo frɛ nsi wono eye de ya koko na no ensio na no hono baabi no benya bie we eye akoko te de bisa sa pepepe nti abusia ye to aso nti ye kɔ ne sei a ɛno ɛhɔnom ɛna yewura na adense enso ɛyɛ dɛ ɛda ɛno nso ye ne di kaka ye no bibi nti ye ntimi ɛmfa ɛnyɛ dɛ ɛma ɛmɛsomwo nti ye kɔ ye chi won me hɔnom ɛna na adense hene ɛda no abusia ye kɔ na afedi ye kɔ so ɛwɔ inside obia no ye de ababa be somo fefefe kama ti ye hwa sa amre die na ɛyɛ kwache ɛna samre odampem a ɛjamfo ɛne adɔfo ɛba na afi o ma bɛ hye n'ani achie na o mune no aba abedi enkra ɛyɛ etwato enti nananom kɔ na afi o ma akɔ hye wɔn de hye n'achi na afi o mune no ɛdi nkra na wada me betima kasa akra kasa kakra ye nimso wone akɔhye na n'ani achi mpacho apom te sɛ na mena dom bibi abɔkɔ ye frem na najwa na o sɛ ye frem chiame wusu ansa me amene kromo ase chiame hene ne me se na de briche kesi abo nyasam keto akra sanse de asie no ya de a ya na esa efe sanse sabi we ye de kire manipa nyina ehunu ko se ya de bi a enwanwa efe na awerɛ ho so sanse emfie bebre ni ebi nsida nkola bebre we ni edusua de ya obia timi hunu se de asie no briche na abo to we ya ne de ya de a efe enije ya wo so obia timi fa ho edusua bibi na mom awerɛho so se wo hene so ekɔ akura na nyina ya ba ye di sa adwuma yi na adense hene enne na oduro kwa che na okɔ akura yi na kan bɔkɔsɛm kakra kan ho asɛm kakra free brown ni hyiaye ana oduro kwa che de meka sɛ meka no ho asɛm a meka kwa kokosi ama obi aka sɛ da bi ebia nte saa na wo kan na ɛso no na yɛ no kore na meka fi sɛ oyɛ obi a sɛbe wɔyɛ tema wɔ humɔboro ɛhyɛ nanum kora ɔbɛdane ama wo sɛbe ɔbɛtena konwa so mpuntuo de na yɛ ade a na hia no paa sɛ ɔpre mpuntuo san sɛ kora bi asante kotoko mpuntuo nti ɛna ɔde ne sii soɔ sɛ wɔmmoa no na mpuntuo no mpemra nti ɔno so yere ne ho sɛ bɛyɛ a obetumi ama mpuntuo aba na mmom sɛbe yare ne beto ndo kwa mu a ɛma ne ma bebree agye ka akyire nti ɛsɛ yɛ ka ne ho asɛm de a ebetumi aka bebree na wada ma enim sɛ opentem ti ebeja we bɛsɛ ahia bi mate medase eburu abusia na achia me ne panyina ɔno nso ɛwɔ adense ɛne yɛ ne ɛkɔbɔ nkɔmɔ no ade na awerɛho ɛya sɛ ne hene abusia wɔne ne fa adwen na ɔka asɛm de sini so ɔma ne to ne manfo ɛne na kyerɛ nkonya na nnɛ ɔto na ni hye benkum ne nifa a wɔn hu ne hene biem ɔfrɛ na abusia wada n'akyi ɛde ama no asɛm na awerɛho nanso ba mwuo a okura de a nkwantu nyie no na samre wɔde ɛhye na adense hene ɛde na free ensɛm enti ama mu due ni awɔ due ani ama ne ho no abusia enti ano no nti wo hwɛ ɛyɛ na adense hene na okohwɛ ni wie a na kyerɛ sɛ ne ɔne wo adi nkra na afei wafa ɛyɛ kwaye yi mu na sɛ ɛyɛ akura kwan no ɛnme akura kwan tumi sɛ ɛyɛ fianwa na sɛ wafam na kyerɛ sɛ ne obi bɛsi baaba yo na ne nana one nana adi nkra na baaba na wo baagye sɛ bi ado akyi bo kɔ sɛ kwan ni yɛ kete ɛno no nana ɛyɛ adense hene ɛno na busia awerɛho a sefem na nso bɛyɛ ne dɛ owuo no bamwo de saa bamwo ɛde na pakan ba bɛfa wa ɛyɛ saa ɛna tie ɛyɛ saa ɛna tie enti saa mmere de ɔba gifty ɔba pa ɔba sonno ɔba ni monyamfo ofri US man nim na ba ye Donald Trump aso ye ɔsinka ba wo ba de enka wa amasenka ɔba besi opapa o wa amasenka no opapa ebedi nkra enka ne de enka ne yie mu anka opapa to party bi opapa ebodwabo bi edi mpuntuo bɛbra denseman na nka omu nso aba bɛboa nanso ama ne sa ba mo wu ahwim na de perfri ne nsɛm amenne ne ba wo ba de ɔne opapa
baba be dinkra etwa to ebusua den esan se sebi no ne papa kwa ahia won che one papa sebi ba fine form a onni ne ho agrokra esan se banet ni mude no woni nyansa oyoba akokodrufo ni monyamfo se eja pempenso akwa pagya medri de enkade ebiem enkano ane se me ewu aso agu wano esan se makodi broni man so ede ade na nka papa pepa nka mintimi fama no broni nsa anade ai nanso owu se da bi o me masa mamuda nanso nyame nenim de ye no ma ye ma ne ma ade biara nso a ekoso biara nso ewrade amakwan ya ebusia enye yeda enti oso wagya na asem nyina amanyame enti agya wo kwei enne nana ode hyepreko ode hyepon obrempon osi wo kɔ nesa wo man na e mane bibia se mane de nchembrebo ne se wenye gya wo ba gift say wo awe ne mu no enti sam radio preach e kase akɔ gift ejamfo ne adofo beba na afo ma ba be jamti abusia enye fedi agrokra wo ba dense kuro yi mu a say yes bi e kwaso e manu so ginam gidi a omu enye fedi agrokra abara eso be enya banisa ti ayeshi enye ti e sha tambe enyum kro no e kwaso fe kama dai
Crusher Group for Assessor Rika Kayano. Oyobana Awadia and Wabana de Kukro. Ebeman is with our Kunsa from Wabakoro Amyapamo. They say, no, my uncle Penny, yes. Every day, somebody said, Rika Kayano, you saw a year and my mano, a year, every day. The Yamini Java, I Java, my dear. And then I am from the near Bressacrodom. Via Santua, Barbara of what to do about good for Nine Pepe, but then I know what to bring. And I'm to say, and now, therefore, a cookra, it's a man, I know what to bring so many brother. Tis somebody, therefore, a dumpasy, now and then, a dirty. Now, and I therefore, a crack, it got once from Madame. Therefore, a young boy, Miss Rebel Peninsula, hold on some Rodema. Na Sante Frongoma, Itrimi and Sayimo, a Pianon Crono, was a Yasikuru, Imianisika. Now so do dear Bawan Cobeba, and Ma Sante Etna Ayete. Someday, Lanam, Essie upon our a peninsula hold on some Rodema. Now so do dear Branya me Ishao, you go so at the Tradiana, Yeje. Na a year, Kulian and Trenia Panomas of Epe, and Chibiada. Me amena na ma de nyina da na na brempama utum fo brempon eye kura owo adahoma se na hema akodofo tutun se boni ahofadua eye me ama de nyina da na na brempama banyana nche yase afena na na bedu kotoroka wafa yumhye na besi kuma se eye obesi kotoroka en obesi kuma se ofri eye American brichememo wabedu kotorka yumi shenjina pea afena na hima safa dupre ne foforo abesi kuma sesepe banyane tiese na na dura fie so mahaya ai na na dura fie so mahaya esai oba afa pragia ho na hima do de dupre onyini pato akra na na ba dura fie so mahaya someday eye na na broma eye adahoma sehima Somebody about going to do to bring in the book to do my here for the year. Nana Edruha, ain't to be a da. A year, Kitty Elgru in a da, Nana and Grandma, and Yan and Tia Nana, a drop of one hair of Babachia, a year, me a man in a da. Naima, we might go to for Baya Santua, somebody Naima, a senior so deputy. I am a fair family of Conophonum, somebody over the drop of Duma, Bita Umu Indian, somebody Nana, Elgama, Opa. I got the genius good and say, Mamma Coppas will go on so. Any beautiful young crop, median watching a janka and warfare. Sir, and take a better, don't watch a janka warfare. Good you may have a don't watch a janka and warfare.
Akasa yeboa enso ehudi ewomu warapa aramadribwe mi samu koi esuo bembwe osibrekate si band makotie aya na samu ko osibrekate si band makotie aya na samu ko kika ya boy akaza zuwa bwa ensa hundie wa bwara kwa ay madri boy minsa mukwe enso ben boy osibrekate si bant makoti ayena ne yensa muko osibrekate si bant makoti ayena ne yensa muko akura na pampa so akura akura na pampa so akura probie kuna utokura ha sai akura probie kuna utokura ha nui yakumbo ni amenguna mania wobimbro akura na pampa so akura akura na pampa so akura akura probie kuna utokura ha sai akura probie kuna utokura nui yakumbo ni amenguna mania badi akwe menguna mania wobimbro ye gan santa ne fiawre wo me kofi esenie wo wumie dan santa ne fiawre wo me kofi esenie nane dan santa ne fiawre wo me kofi esenie dan santa ne fiawre wo me kofi esenie dan santa ne fiawre wo ibe kofi esenie asembe na mekoka dan santa ne fiawre wo ibe kofi esenie nane me kofi esenie dan santa obreko sansambre ko neje obreko sansambre ko neje obreko me godana yo na obreko me na manta na yesi mabu samne kuriniya ninjanya brabana madruha samre madruha babamu panisi asuni ne konti samre nana brabama ayo babara popene nana ayo mema dinada ayo adamma sehma nana brabama babara popene samre naima adruha ude jana dinada nana ayo mema dinada santwa baba panisi asuni ne konti adamma sehma tata amagora popene samre naima achia Paga santro burufu dudu tira naima aduna burumu Panisi asuni nabo Napa pawapa tuaima gorafa Adanguma sini manano Naima pepe Waima bako Nana tututa atai Waima pepe Waima bako Naima bako Obago na pepe mene sikiani nubabidi yanano Warana samre wadina dia nyinada anina manyam ababa prempenya se deshe echi naima pepe ebeja ninia abaya santo agogodo fa prempenya se hema abaya santo agodo nti nana ma santo abagono fo wunia
Yase. Sunday, I am a man in another. I am a Ponya said Nicoro Kura. Nana, Udru Quache, Abibu, Minti Diacono, Nakura, a Penesia Sunia Suna Bunti, Yanana Santua, Gugu for Obahima, a Yabrimponya Sema, Nimianum and a Sabdo Bonnet Chidono in Chobia, and I want to him after him up remaining to get you by my bed here. Kutubu Sanso, the Dobri, a him up a baby, a year me a madin nada, a year Nana Brimpoma. Ye adamase hema same na yema de double good babeja nia ye oba santoa ugodo for esoni bodi nana yema kwa baso kwa so pepen ye menya market for na yenku aha enyumi eye oba pani ona odofo bi emusa sanyumi yama
Yeah, Musade, Nana Wobe, Musade, and I did yeah, my dear, my dear. Aye, my dear, my dear. Aye, my dear, my dear. Aye, my dear, Nana. Aye, my dear, Nana. Aye, my dear, Nana. Yes, Nana, too. So, and you know. Aye, my dear, my dear. My dear, my dear. Aye, my dear, my dear.
so makaya no mane ema no me makwaba na me kam se nyankopon boa na olumai kura ye nana oduro kwache abebiu katache ebekwa ekura na ewiai ya nana mote a ye nom ye miamema de nyinara nana oduro kwache abebiu ye nana ndoti ye ho sika sen se wadama afero waba nana makwaba ebenezi do nsem ono de ma do babusia bia no odo de ban nana bagina dase enye se bia da ene ehye yi na se o na so penezi boboba sa anete etire bi besi kwan wontumi ma eti ene abiai on na me kam se bia ma de nyina na ja se hene utumfa brampon eye abramponya se ja se nana eye adumako eye nyamiche meche bana boti do bi katache ene na ima nyina da ewa ha omo esi omo akonkon ebrampen na me kam se bia ma de nyina da nana esi edua ba ko no premeni na hima fefe na hima ewa ha nana se wahima hima fefe hima anso ewa ha miama de nyina da adamoma se hima ye nana brempoma nana hima anso ewa ha o nyina da ede do abagodomu ma premeni sikani ene ndubukato odi nema hia fobidi contemporary ma kwajofo didi no bahema ayima pa ya makwa basugo kwaso nyamensa pa so beja nana amasantoa na osie na de nyina da nana abebiu katache sa anete yemfa enkabo entudwa samlei obi akata so abedia misna madama emma for mo hima bosu mo dia sane bia rabaha ebedi banfo ha tiesre mo madama ebobo ntuma no fefe ye ntuma no nyira yo ni nipa na ayira ye mama ayemi ma de nyinada mama net abai ma oje edekoma abrosia ebrafo no trasia na yewra fi samlei yebeja ajumadiene on de toso mienu ne miensa ama aye pontom from wo se entwene akasi ejejina hoi ewa chamia eno ne ebo na himvie system nka ho ai de ka ho aye pontom from den sumu kete jonkro ena yebo the system ne de wo ponyo so pompanimfo de kwandi no osi bisa rambles ke kaka konom ono so mpanimfo no ne de fakkan sampa uti sampa ahodi na nampedum de ena ekoso the right video fontom from this is a one just oteko so ba but gidip no sampa be mo ba na eba no sanete ebe no eduru no fontom from ebetwagu uti adabani twagu amse wadama antuma no ba kurugusuye abosuwar sumiyam somebody from ebabe diasa system abo nyamenshira mo paso mo mai usibisa na nampedem ka ekonom adofonom kwabana kwaboanom urambres penifo de nyamenshira na pa somebody edru from so agrona ye ba ko enan sabe odifo abas unyamini pa ewa ha emana kwaba miamda leta miamade nyinada wakiki woneni nia Bernard abebiu ona so wa media no wotwe ajanka anwofe sabe fontom from ekeka no masisi ni fise nana brempama adamma se hima ewa ha ana sewa obahima tudun seboni ewa ha ana sie dogba pa wahima tirimotana no nana ewa ha na sabre yeni adie nyinada nana amasantoa utumfo brempam nana oduru kwache abebiu ne bahema ni mpo ene no iti abrempomia se kana otumfo se tutu abebiu kin Solomon kopa bai
Kura Kotokoyene Hana Yere Nimpo Ifriti Kurowi Kurowi nya someone to Fuanya and Adana ye Chuasu so called Okatrai Agege Sanity I want I'm up with the woman who grew once a party and it's a year pa oh once a year once what the other one the mania what the any after Tienivia Naimanum that I'm young Pada Midian watching a janka am warfare was ya pudding your do soon to me more Midian that you some lady you're right dear Cora him Jenny Brown Nana penny person when in Akaton was with the sea Nana Adro Pache Ababio took the brim pound Adruha Katache Mubacha Winano Nana Amasantua Papa to Dunsebana Umpadia Nana Mukodu for Shamaka Santino Naima Bediasa Wouldn't a princess Naima that's a really sign video Ohima Santua Bako of work good group for just a hima Hey Nana dear when you part one Nana Bediasa Nana Besijumi, Nani Nianum, a Sunny, a Sunny, a Punti. Nana say, why ma, will be in a negro. The Pemprena, Nana said, do I have backward for to do, say, Bonnie and not to go to a pianim, Naima is a jumbi. Yakania Yaria, you took problem pound. A cobra Yama Janada. Nana ada mama say ni ba hima nana ayabrem pama oyima pepe ni chinya kwade mu wana bawu naima so ka ho obayi ni ni edu nana amazantwa naima nana yasle kaka yas nana ni hana anya nana kwa don ko propose nya no nana be yirende nana be sujo if you friend at 2 hand on the path, he said, I never see him one answer. He said, therefore, at the phone. And then young Pada, a blue hop. What's the my uncle? Phantom from Sedia. I am manum, and I am Vanessa. Muniasa. What's my uncle? Ababiu by him and important and on any hana. Naima, I do mean when a swing up with him up a penny other as so day. Then Naima Bediasa. Would you feel yet or change and coming out even Musa? Nanasa 20 hana, Nanamba, or ha. Hey, of as if you remember how you know. Marco Canada, Canada, you that's it.
ha. Why man go roof Nana Mamusway? No man and Nana must see a chow. Ye Nana Brempama. I'm a pepper. Cachonia says he said, yeah, Nintina by and there was a dama. About the Musway. That's a wine, Emma. Yow. Now I'm a papa, I'm a papa, I'm a papa, I'm a papa, I'm a papa. And number you in there. Number you in there. And the pressure and a benyamba. Yea. See, I can't be busy a bit of gram. Namakuma. Therefore, I'm not for no idiot, but to go for my gens you. Before my gens, you want a dear crop. And even you. And I said, Nana Pamama Sodi. Piao! And number you in there. Some castle we are penning for dear. Why, Mamma Pennas, you know? Nancy Edua. One end and I said, why, ma? Why, ma, Santuaway? Why, my pepper? Naprim Pamada wasn't in my Nihana. Ye, Nana Niha, Nana Yama, ye, Nana Waha, Piao, and number you in there. I'm brought for anybody up in Mr. Wa. You are one for telephone, probably another Yankawiti. And for the telephone go home, over you will be when you answer. I hear my dear son.
kwasi ni ho wona akacha kwasi bro ni se hey upo umbu obeko adaban na no aduru ho pio abrafo ni bede abede no abrafo ni brabere ne mesrewa pesa uko bebi adefo dana confetro na wafa happy confetro upi abatepona no bebi aka kwan ne dana eho na abefa no wafa happy ya fa ko abrafo mo bi akwai ye chenyi defo mo defo na sesa ye toto mako edu na yema wona na matra gonya na jase o mo sesa ye defo o ye asera pato ko sha defo emfa ha ko sia ponten kese na so o se ni ya fa happy asantua utum problem pon ye kura ye ne ba hema sere nana hema asiero nana no say yes Sunday for baako to so edu samre afena yes Sunday for owie Mr. Madama Samre yamfanka boy inchemu yamfanka boy inchemu bediane aye oche ejanka ahwofe yamfanka boy inchemu vise neno yeni abrese krodo mifra na pamiampa
apata sene me no mo hwe sene aposo me no mo hwe ma ya de pantansi rebom baso sere ya otum problem pon e me ma de nyina da ye nana oduru kwache abebieu otosumieno defo akwa sere ne bahima ye nana amasantoa ba patun zebroni on fedia sere nana esiro no na wose defo yesesa no ho bako etoso eye edu nti ekachire jamfo mobile se mo nana wofa ode kwansie do a na se bako edu no na se miensa no pa na ma wanya bi ahwe enum na oni ha enso na oni ha enwoche edu ya na wabeduru ene ma kwa bako hwen se therefore ese wo twem brabehye ne ho fa ode kwansie do se de na amasantoa aba therefore ene eye nana jase ene na no uso bibio kataje so sia fa ho no abroso te samre ekwan da fam se bibiara bituma ko hwe therefore na mesre madama na na mo tese yemfa animu ha nko abrafo no mesre madama adwuma na no mo yero epanise fa ko de nche won fa nsha efirito te mesre mo abrafo no kire se yemfa babia ye di eye ho eye entra ha ni nyina da awura babia therefore da mesre mo asante fo metremi ense yimadua sanso no wose asante fo ye chiafa ni faso ye nchenko fabogumo so eti ufri eye ebra na wo ba ufri ejoso anasa bankuro na ba ka ne besi wa bobo ano mesra wa abantenko ano ye nko kufa eye afichire ene bewura efie duanim mesra wa dama abantenko ano eda babia ka ne begina na eti usipe wura ho what's the mama wa gwaran kofam what's the mama wa gwaran kofam me kase wi anu wato aso ye beka ene gumu sarete what's the mama wa gwaran kofam ni entie de na na mo siri miansa ansa na wato aso Mr. Madama, get another macana, you know what was so many guys that was so meant to us. The mechanic will make us at was one what was. Yet, therefore, would you answer? Kura for the Casar. What do you have before my Miriam what was? Said I must say, was no Madama, Ufricano, would you frequently get an Ebana Falco, Bra, and a woba? Udra Bobo, one who is lower, and a French answer, go ahead, therefore. Yanyanesa na ram chesa bontem pono na ka de begire ni mo pe no ufri juso na eba enkra na wo ba na fa ba ngura ka ni gire ni mo pe pa mesewa abontem pono da wa ngura ho wo hwe da afu awie no na wo ba ekira ha na wo be pie be abrafo yi wo abrafo no so ebi ejira abo abontem pono na no ebi se wura nim fise na na kwakura ewura nim ane wo yam de be so na o no boza pa therefore therefore it will be room for Abraham temporary no wapa na wo be room wo hye therefore wie no na ho fe no na wo de pie bia ye aprani no echina una dia wo be show ai no wa hwa no yo ba pra na nko afiche dada wo benya asam yem du prim ye hina mabai ma yem show asante amamra no afeyi sanete ti samde said na ahima ese roso wie no wie bisro afa no ba etena bibi besi ukwanti ayi no ntumi ma anya bo apaye mpedesi wo fudo so ani nyina ada wanti mango fufuru mo betime dadra so ni nyina na opantunkura na na betwa na na se anopai ani awiai se wonsa body o ha na ama santo ase wonsu kwan wone na eja se benchekwa na oboduduro wone na wusu aduobi na na matrenkonya se awiai se wade kyerede wo ha aye adaka no edisi bebia ketifo yiwi mpenisi do do nsem no de ma na wode wode ba emprempren ya ye mama de nyina da aye mama Alice aye obakrani panyini obahema na naire wone na mani nyina e wo ha
na me ma de nyina na atakuru fia to di fia to ataba mo atato boy na yere otozumi no baima na eso ha wone ne manan na butu nyina da telese wadama yesemu a amanfo se ensuo na yima ensuo na jase se wadama mama no ensuo monena na forma nsode Ebeneza aye Culture Group Center edamase yenten somebody oho sa anete nyame jamba samena na jase bebe a obi ara madama oti afidinka na ayema mo hwehwe mesre wadama na jase bebe a obi ara na eze ena wetena senye ukwa hanu abahanya wa
ne oluma emu no nsia ko to dwene go ntimi ntia so yenye so nyenwie gi no ebewie kura na yesa dwoda ene na nani ho tokora na jase be bia wo bia no na hema ehwehwe o mesra wadama yenti adechirade yenti adechirade na ima ba gona foto dunti bone on fedia utum fabrempon yemiama de nyinara na oduru kwache abebiu otoso bie no yene ba hema miama de nyinara na ama asantwa bapa ba go do foto dunti bone ya no tukotu bie ni mofo no ofru do wase no asende che kronkron no abrewalo go ananam nananam mbubu mawre kwada yasie nananam gutiri modern ma ho fenti mo yele mfamo ho hospital adunzi fo kwa de mo kwa bewia mo kwa ko shekuku mi humo eti nananam eyade ahwe mo fie na kronfan ko wiya wo mo naima wada ma mesiwo bro mesiwo dan sere Muhammad de nyina da Red Bridge asafo amwo abrimponyanse kurefro ho adense asafo nyina so mo de osia yedo na bobodum na imanum mona mo ba bitran ya yesum onyankopon kwa me bese yedo mo tontu bo mu no mani na awiei wati wie mamaye sere onyankopon manum asieni Yesu Kristo classmate for money awurade bom som awosoro obofo Michael ka ho obofo Gabriel obofo Jalaven asanteni bia nka ho wosoro ho wose abofo nko sere na ima Word Bridge for kasa choni oba patudunu tezu boni asafuri nyina da se ba echina benisi wo fodo so nyina safransi wo ahwe ne ekọ baabi ne ntime beja na ima na na mo so na mo baabi o motena Samri omusom awurade tuwutumisha na ima ene na jase na miama de nyinara na chamene na usu sani ngozi kapade pade obebebe mienu titwetka 2 million na ima na jase wone na usu na na mapran kunyina da sede asafono esien osena na manyai sede dem fo ko pray empatani ko nyina e kan bia na prenda sona se mutu dem fo ko nyana na pata o de mobbo pa na mo fana se ko nyana so madam that's it bro that's so that's a piano that's a beat in the view sanite
what you are. Saturday, Monday, child. When I was sitting in a animal queen, a cool. As somebody or Papa, for today. Sabre Sabo in the hotness, so said the Edinkabo and the Ma Ebusia and the jump for Bita Nana, then set him Sabre this year in the Brimpong at the form and I would do quite cheap. I be people to be no, I then say him, said the Brimpong, that form. Now, Mamma, I'm for the fifth war or my big Jamanon, and I say, what me Sabre, woman, you know her, and I said, do what on a song for dear. No fe papa babe from her for papa B. Obedi BBD, I am fine, my mona modai kukum, can be betrayed, Nancy. I am for young Sugar Biaka, nothing to him. I at the mass him, a papa who fed him up in pong. The woman here, Ferry, whom one year near. Now, mamma, who fell for woman Sabri, yes, is almost so young with the two. As Sabri, no two quache, under the Bokum sway. Then I must have wobbly pony, say. Asabri yeti na premponya sia dotto hini no mo se da bi ena na ba hima se de ne prempon da fom no omuntumi nya na chikwa nto so beta na chi ena bibia eye kama ndi sabri na nanom as nkonya e wo ha asabri akafo ye wo ha oba na se be achina untimi ma se na masantoa apas se wa amnato oba pa ne nyata kugutufo Wasi ene wasi nkonya etina so woto so na ya fe nti se wontimi ma etina anam so monsi kwan betumi aba kate fo ha ye wo na wodi ama wasi de wo enwansena wasi kakra bi wodi nsem bia no womani so ma nchi atwemienu na monti ai na wodi aba na bibia aye fine etina wontimi ma na bibia aye kama nti se be etina no eye ebeto so enti na masantoa obakokodufo one na hemfo ene ne chiame ne jase no na na boate usu boate chiame omunyina ka ho yi na sabre o makabom na takonwa so na busua omunyina kaboma ye na oturu kwache sabre ndot ye enya samketoa ye na nanom ahema mso o meturu ye na masantoa omunyina gum sadate na madruwa munyina gum na mrempoma mutese omunyina chese dini ka se be boate so omunyina ya santema ya de siankasa mamu mo ho fe oni ate oya de nyamisa mate moya de ti sabre mo hwase na yema wose nkonwa umrai na dofonom etira wontimi ma oba ebe na nso na bibia aye kama etira nyame ya doma na na da so dampem etira na ye kokora ye na utru kwache abepio otosumbienu ye kora ne ti kra na masanto ase omremu umrai na etira yesu ya doma umra adofo no emma ene abusua nyina da umrai na madofo no umrai na mumma mebra busua na bibia enye kama adama sayima o hasi ai obide bibidi enumere wonko anhwe ya abruponwa se mepesa mepe dan na mena na me so ade ni kama hawo ye ni ji ho pa because na masantoa o me ye ni ji na yema mo mo fe yo ensam dia no toaso yetwa so na yema na masantoa wase nkonwa one na na jase ene na uso atankonwa omunyina ka bom ni aso na busua omunyina ka bom mo se omumre mu se kina bibisi ukwan na utimi ma abusua se omonka se de pi omo hyew ubetumi de wonsa bode ba kratefo e wo ha ba bi amena nso yayi oba ebe ka wonsa bode no kama na bibia aye fine enti nyame ya dom na kina nso ubetumi abebo nso abusua se kwanta ho na bibia aye fine kasi wali ya kaso aye kaso na bibia ina so bibia na bibia kama eti ya no sense abote ya ekoso na bibia aye kama wasawa yo na wo pedodo ona beche ona ade masamen for so me wasawa yo DJ Pape wasawa ya wasawa yo debi kame obo mi anase wan ntu moment ha yo wasawa yo so ba ya Charles obaya ai igewu Ghana ai
100 cedis ɔsɛ wɔyɛ so tiɛ na antiales 42 mpata wɔn sɛ wɔyɛ wɔn amama nsan kame yɛ wɔn wɔn ka kyerɛ ɛnyɛ nkurɔfoɔ mo nfɛ kyerɛ so nyɛ kɔ emu Yeah.
Yeah.
Santuana na so haimanam sabre koni ata ana koni sabre koni sabre ana na mama na kwan na se duwa ana bempama ana masema onya kuchika mse mama pasa I could not go to